Onyame nhyira wo na onyame nya wo kɛseɛ. Onyame mpagya wo na ɔma ne nhyira a ɛso ma asase wei so kan no. Ɔma saa nhyira no mmra wo so. Bɔfo panyini amansan nyame ne me akasa. Onyame yɛ adom a on the 15th December ɛyɛ afɔrebɔ kɛseɛ a yɛde asi hɔ a yɛbɔ wɔ Temple of Heaven Worship Center. Na bɔfo panyini amansan nyame de makasa sɛ obi biara mfa ne ho mmɛhyɛ afɔrebɔ no mu bi. Sɛ wohwɛ video yi a na wotie nsɛm a ɛdi video yi akyi a obi biara wɔ bi abra na bɛbɔ afɔdeɛ no bi ɛboa nyame adwuma